Kakra bi na 1,000 goals no a ɔpɛ no wanya anya sisi a 950 goals ana Cristiano Ronaldo. Asɛmpatɔ mu nkyɛn yie, 950 goals ana Cristiano Ronaldo anya, na sisi a no wohwɛ mu a, 38 games, 34 as goals, 3 assists ana this year 2025 no Cristiano Ronaldo ayɛ. Nti no thousand ne deɛ ɛmi so pɛn no aka kakra bi na kyerɛ sɛ wadu. Ɛne ɛnɛ si pɛpɛpɛ, wobɛhu sɛ Ronaldo ɛnso asa amake saa another mark na history no ana egu so ɛtwɛn na no. Nkɔmɔ kakra neɛ na mɛkɔ Juve na mɛkɔdi nkɔmɔ kakra. Sisi a no kɔ Juventus a, ɛhɔ ɛho yie kora. Wɔn head coach ade din ɛde Igor Tudor. Report a me nsa ka ɛyɛ sɛ yɛsɛ ka mɛ sɛ wɔn ama no four matches, sɛ saa four matches na ɔpanyin no ɛntumi anya adeɛ, ɛneɛ deɛ ɛbɛto no abrabɔ mu no, sack na ana ɔpanyin no ɛbɛgye. Ɛsiane sɛ yɛsɛ no ada wakɔ akɔbɛ dabrido na deɛ kyɛ ne Udinese ana afɛ Cremonese, Sporting CP ana Torino game a ɛda Juve anim no. Report a me nsa ka ɛsɛ sɛ ɔpanyin nim na sɛ ɔnim na sɛ ɔno nso flop kakra bi a, ɛneɛ sack na na wɔn de bɛba Igor Tudor. Nti ɛno yɛ the Croatian international reporter ɛfiri akakyɛm ɛde ɛba, na ɛno na yɛkɔdi nkɔmɔ kakra awɛ sɛ ebia Juve asase ne coach sɛ di nkɔmɔ anaa. Mepatɔ mewura mu a, yɛse mpempɛ yɛ kɛsɛ deɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ Juve asase ne coaches bi edi nkɔmɔ. Ɛmɔ ne deɛ wɔn hwɛ ɔpanyin ne kakra ɛbiri pɛm na wɔn bɛtumi atake decision, na ɛno na yɛ Igor Tudor nankasa yɛbisa sɛ ɛno a mokɔ kɔdi nto na mo team nankasa, wohwɛ de wei si ti a, sɛn na problem no si teɛ? Ana ɔso Onyame anim nie, responsibilities ne deɛ ɛmɛ sɛ adeɛ sɛ this week no ɛyɛ ɔmo nyinaa ana adeɛ no asi, na wei ne ɛnyɛ fi na yɛbɛtwem ama no ayɛ bibiree. Ɛyɛ sɛ unity ɛba, wɔwɔ gyidie sɛ sɛ unity ɛba a, wɔmɛtumi aka bom na suspense matches a ɛdɔ ɔmo anim na ɔmo nso no atumi awe ne. Ɔse there is something missing. Adeɛ a mese nso ɛyɛ sɛ wɔn nso bɛtumi atumi stay focus na afei ɔmo dramatize ɛyɛ issues sɛnea ɛbɛyɛ bɛtumi aboa ma Juventus in their next matches no, wɔn nso atumi awe ne. Na wɔsɛ ɔno sɛ yɛbɛpam no anaasɛ yɛmpam no, ɛnyɛ no ho na ɔdwene. Deɛ ɔdwene ɛyɛ sɛ Juve ɛbɛsan afa ne ntoma pa ɛdeɛ fɛ no na ɛyɛ ayiko. Nkɔmɔ kakra efi na kate ɛde ɛba na wonim sɛ in the last four matches a Juventus abɔ no, ɛnyɛ adeɛ sɛ goal baako korɔ ma sɛ Nyame anim nie. In last four matches, Juve ɛnhyɛ goal baako koraa. Against AC Milan, ɔmo bɔ 0-0. Como ɛkyɛ ɔmo sɛ ɔmo 2-0, ana Madrid ɛsɛ ɔmo 1-0, ana afei ɛno ada Lazio nso akyɛ ɔmo ɛsɛ ɔmo ɛyɛ 1-0. Ɛno yɛ ade a ɛha adwene yie paa, na ɛno na yɛkɔbisa Alexander Del Piero sɛ team no, ne former team, wɔn de wɔ nneɛma si ne ɛkɔ ɛyɛ sɛn sisi ɛna ɔno ankasa di team no mu ntintiman. Ana ɔsɛ o in ne ɔno ankasa ne opinion no, adeɛ a wɔn ho paa yɛ sɛ team no structures ne nyɛ ɛnyɛ Igor Tudor nkoa problem, na ofii sɛ problem no ɛyɛ deɛ ɛso ɛde kyɛ ɔpanyin no, ɛyɛ complex situation ana kyerɛ sɛ ɔmanya ɛyɛ togetherness na ɛbɛtumi aboa team no, wɔn nyinaa ka bom ana Juve bɔbɔkɔ no bɛtumi afa ne ntoma pa ɛde afira. Nti ɔno deɛ ɔwɔ gyidie sɛ ɛyɛ collective effort na ɛyɛ sɛ ɔmo nso ɛka bom. Ɛno yɛ reporter Alexandro Del Piero ɛde ba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ yɛ ka akyire kakra nso ɛde ama na mekɔ Chelsea ɛkɔdi nkɔmɔ kakra. Mpakyɛw, aberante de deɛ de Trevoh Chalobah, reporter me nsa ka ɛyɛ sɛ wɔyi yɛ player this season deɛ, Chelsea ayɛ ɔmo adwene sɛ wɔn bɛma no contract extension, because bɔɔl no akɔda ne bɔ no, ehia sɛ yɛde no bɛkɔ loan, ehia sɛ Chelsea bɛtɔn no ama no akɔ baabi a. Nti ɔmo hwɛ anim sɛ aberanteɛ no kwankoro biara so wɔn bɛtumi ama no aberanteɛ no contract extension a. Ɛno ɛyɛ reporter efi Trevoh Chalobah kakye ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no meka kyerɛ kakra ɛde adanwɔ na ɛno ada El Clasico ɛto dwa. Wokɔ referees no, wɔn association a ɛno no ɛwɔ Spain a, ɛne president a ɔno nso da the Spanish Referees Committee na no ɛyɛ ɔpanyin a ne din de Fran Soto. Na Fran Soto si yɛn ka ɛma obi ankyɛ ayɛ sɛ ɛno ada n'ani agye yie paa. Ɛne referee handle game no, wɔsi de wɔsi di game, n'ani agye ho yie paa. Referee no officiating biribi ayɛ spot on, adwuma no ano ayɛ wei ne yɛfrɛ no El Clasico referee. Nti ɛno yɛ reporter mpatɔ the Spanish Referees Committee panyin pa a wɔtua no, Fran Soto, ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na ɛno na Mateu Lahoz, mepatɔ La Liga wɔn former referees ne baako, ɛde to dwa sɛ adeɛ baako si a wɔn sɛ ɛyɛ La Liga nti ana wɔn hwɛɛ ɛma no yɛ ɛyɛ hwɛ haa ɛna ɛyɛ any other matches a, anka ebi ɛyɛ penalty. Ana ebisa sɛ deɛ ɛhɛn na ɔso Dani Carvajal ɛne Ronald Araujo, mpatɔ wɔn banta no ansa Dani Carvajal ɛde n'akyi epusa aberante no ma aberante no hwɛ hɔ. Wɔse sɛ ɛnyɛ El Clasico game a, anka ɔno Mateu Lahoz deɛ, ɔno ana ɔgyina mu a ɔdi a, ɛne anka wɔese na ɛyɛ penalty. starting in any other matches apart from ɛyɛ ɛ Clasico game pɛ. Ɛno yɛ reporter Matthew Lahos ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so ɛna anɔpɛ meka kyerɛ ɛde ama. Na ɛno ada aberantɛ de din ɛde bɛsak ɔno na onya goal ɛde ma Lazio wɔ aberɛ ɔmo kyi Juve ɛbɔ ɔmo atena baako ɔmo ntemante. Ɛno ada SSC Napoli wɔn nso akyi Inter ɛbɔ ɔmo ntena mmiɛnsa ɛma ɔmo ti mu baako. Aberantɛ ne din ɛde Calvin De Bruyne onya goal, ana Scott McTominay ɛnso anya ne deɛ. Franz Zambo Anguissa ɛnso anya ne deɛ. Hakan Calhanoglu wɔn na onya the only goal ɛde ma Inter ɛyɛ Milan bɔbɔ kɔnti. Ɛno ada ɛne yɛ matches notable ones a ɛtɔ dwa ɛwɔ Italian Serie A na anɔpɛ no meka kyerɛ kakra nso ɛde ama wo. Wonim sɛ Napoli na ɛlead wɔ mu league table no after eight matches ne 18 points ana ekura mu. Roma ɛtɔ so mmienu, 18 points. Yɛnya AC Milan a wɔnom wɔ 17 points, ɛna afei Inter ɛnso tɔ so nine, wɔnom ɛwɔ ɛyɛ 15 points, na wɔnya Bologna bɔwɔ kuo no a wɔn nso wɔ 14 points. Ɛno ɛyɛ deɛ to dwa ɛwɔ Italian Serie A ɛna anɔpɛ meka kyerɛ kakra ɛde ama. Na menkɔ Premier League na yɛnkɔdi nkɔmɔ kakra. Wokɔ Premier League no ma na Sunderland foɔ ɔba yi Chelsea fufuo so nam awe nkoda yɛ adada mpanyinfoɔ yɛ kwabena last minute 90+3 yɛtia ne sɛ aberanteɛ ne deɛ de taabi kwabena na tabi nso deɛ anka Ghana ha tabi anim na ɔbɔ nnwom na wohɛ deɛ kwabena tabi the goal scorer yɛyɛ yɛnkɔte asoso agoa yi akɔ hɛ Chelsea ama Chelsea adeɛ no akɔ ha adwene. Alejandro Garnacho under 4 minutes pɛpɛpɛ ana Garnacho ɛnya goal ɛde ma ɛyɛ Chelsea boboko no. Ɛna Chelsea de bi bɛka ho yɛyɛ Chelsea ane asɛ de yɛnya ane asɛ de saa ana no ada aberanteɛ ne din ɛnso ɛde Isidro ana afei ɛyɛ Tabi wɔn ana nya two goals no de ma Sunderland boboko no. Kwabrɛ kame asɛ since Asamoah gya mo tam no, afei na Sunderland no ɛsɛ aba no dadam bie, because that time no deɛ ɛneɛ woyɛ anabɔ he wɔde atom no wakɔgya tan line na wɔdi asasa. Ɛno abi ana kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ no ade yɛ Chelsea na Brentford bɔbɔ nso akyerɛ sɛ ampa sisiɛ no ɛba ne EPL ɛyɛ mid table teams na ɔmo nim bɔɔl ne bɔ a Brentford adi mu ntitiman. Wɔn Liverpool ɛde ɔmo ho agorɔ ntena mmiɛnsa na ɔmo de ma Liverpool bɔbɔ kɔ no. Aberanteɛ no deɛ de Dango Watara ɛnya ne deɛ, Chadi ɛnya ne deɛ, ana afei so Tiago Brazil ni ba no ɔno nso ɛnya goal ansa na Kakes Milos ɛso ɛnya goal, ana afei Mohamed Salah ate ne ho. Kwabena Salah ate ne ho bɛda ɛnyɛ win ana ɛde baeɛ. Arsenal bɔbɔ kɔ no ɛbɛrɛ akyi yɛ sɛ ɛnso anya ne first Premier League goal ɛde ama Arsenal bɔbɔ kɔ no against Crystal Palace nso ɔdwɛn ɔno ankasa former club first time a wɔsɔ ɔmo no nanu ada na egya no yɛ de yie paa. Afei Tottenham Hotspur ɛnso kɔte Everton edi ɔmo agorɔ ɛwɔ ɔmo ankasa fie na aberante de deɛ de Van de Ven wɔnya goal ana in fact deɛ tɛnsa sa ɛnso nya baako ka Onyame anim ne Van de Ven ɛnso ɛbɔ brace na ɛno Akudus Mohammed masa bɔɔl paa ɛne ɛkɔ wɔtu ba na panyanyan adeɛ no ɛyɛ adwuma deɛ ɔmo Aston Villa nso ɛte Manchester City ɛkɔ bɛpɛ ɛna ɔmo de ma ɔmo cas ɛna ɔno nso ɛde atena baako ɛde ma Manchester ɛyɛ City bobo kɔ no akyɛ sɛ City ɛntimante ɛntim. Ɛno yɛ Aston Villa deɛ firi ɔmo akati ɛde ɛba. Na yɛn nuanom ɛyi sisi adeɛ ayɛ yɛ o, three matches in a row Amorim bɔ aba ɛyi adeɛ nie ɛneɛ kasa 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 paa na Nyame anim nie. Anɔpɛ yi nyɛ sɛ mɛ Baasafoɔ na adum mi o, ɛnyɛ Baasa paa kɛnɛ mɛni hu hanto na Baasafoɔ yɛ adamu ase na ɛgya dada mbiomu o ɛneɛ yɛ yaa mbiomu bɔ brace ɛyi emu adeɛ emu abie ɛ emu ɔyɛ mu nyinaa nya go sɛ Casemiro ɔdo kura nya go asɛ Matheus Cunha ɛnso nya ne deɛ sɛ tipatɔ naano. In fact, Manchester game no ntena nan na ɛbaeɛ no wɔn ti Newcastle bɔ wɔn ntena nan ama Newcastle dabi Brighton ɛti mu mmienu na nso ɔbɛn Brighton ɛti mu mmienu. Daniel Nii Tackie Welbeck wɔn ɛhɛ goal ansa na aberante de di ne nso ɛde Costalas wɔn nso anya goal deɛ bɛtaa ɛnyɛ no na ehia. Kwabra Matheus Cunha ɛsi yɛn kama obi ankyɛ sɛ message ɔde ɛma Manchester United fans ne nyinaa yɛ sɛ kwabena ɔsɔ ɔyɛ part of Manchester. Wɔso wɔ nyini ne nkɔda bɛrɛ mu nyina team a ne n'ani di akyire pa yɛ Manchester United, nti ɔno ɛyɛ ne dan so sɛ ɔba abɛbɔ Manchester United ama Manchester nso atumi akɔ n'anim. Ɛy na wonya goal baako pɛ sɛ a ɛna ɛneɛ wɔha sɛ ɛna ɛneɛ wobɛhyɛ goals te sɛ deɛ na kopa ma mu hyehyɛ bi deɛ ɛneɛ Matheus Cunha no ɔkasa wei yɛ nso agya daddy daddy nso kasa kwabena na daddy mbio mu na wonim sɛ daddy nso this year yɛsɛ the year 2025 Premier League na yɛbɔ no wopɛ goal player ɔwɔ Goals involvement a wode Bryan Mbeumo ɛde bɛka hɔ. Ɛne Manchester United nkoa yɛ ɔbaeɛ na wɔyɛ saa record no. Ansa na ɔbɛba no, na record no wɔ hɔ dada. Nti no Bryan Mbeumo, yɛse players a ahyɛ goals more than 20 ɛnso ɛde ɛkyɛn no, ne goals involvement no, Kwabena, ɛno yɛ Erling Haaland ana afei Mohamed Salah. Oyi Salah ɛne Erling Haaland ne fie, Kwabena, wɔn na kyɛ sɛ ɔwɔ hɔ. Nti goals involvement, wotumi sɛ biribiara ɛyɛ kama de ma ɛyɛ Dade Mbeumo. Na Enzo Maresca ɛne ebisa sɛ, "Chairman, na deɛ na ɛsie Sunderland deɛ, ɔbɛyi woyɛ ɛsɛ wokyerɛ akɛsefoɔ na woyɛ dwuma kakra nkoda yi na wɔyɛ koko asaa?" Na ɔsɛ, "Ɛɛ, nokorɛ Nyame anim nie, sɛ Chelsea ɛpɛ sɛ ɔmoyɛ biribi paa deɛ, Kwabena, borɔfo no a yɛfrɛ no consistency na ɛno ana ɛsɛ Chelsea ɛhia yɛ paa. Mabɔ three matches atoa so." Wɔse yi na ɛwuro nneɛma nyinaa ɛkɔ yɛ ɛde ma Chelsea. Four matches, nneɛma nyinaa ɛyɛ kama na mo bɛbɔ saa bɔ yi a mobɔ deɛ, ɔpɛyin sɛ Nyame anim ne ɛno ha adwene yie paa sɛ Chelsea apɛ sɛ wɔn nso live it to expectation a, ɛsɛ consistency ne ɛba the level of football no. Ɛsɛ saa bɔɔl no ɔmo bɔ naa na ɛsɛ wɔn de toatoa so saa na ɛno ɛnso tumi ɛboa Chelsea bɔbɔ no. Ɛne yɛ report mpakyɛw Chelsea head coach Enzo Maresca ɛde to dwa ama sisi a Premier League table no, Arsenal foɔ yi kyabie, Nyame anim nie, ɛmi sɛ this season deɛ, Delali ate ase ne team no, wɔn bɛnya deɛ Premier League sɛ agya wɔn nso wɔn di Premier League na wɔn agye Champions League. Nti no yɛhwɛ Arsenal bɔ bɔkɔ yi, 22 points na ekura Arsenal, ana AFC Bournemouth tɔ so ɛyɛ mmienu, 20 ɛɛ 18 points, 17 points ne kura Tottenham, wɔn ɛtɔ so mmiɛnsa. Na afei ɛnan no yɛ Sunderland bɔ bɔkɔ no, wɔn ɛwɔ 17 points, ana Manchester City ɛwɔ 16 points. Isi ano Manchester United aba o, wɔn aba papaapa. Na woyɛ Manchester fan a, ɛkyerɛ hɔ na wakɔ akɔhwɛ na yɛama mu deɛ saa pɛpɛpɛ. Kwabena, sisi ano wokɔ German Bundesliga nso a, wɔn sɛ adeɛ sɛ team ɛne din ɛde Bayern deɛ, yɛn nkɔmɔ asɛm wei na ana ɔmo wei na Leverkusen nso no ɛkɔ bɔ two goals wɔ hɔ ma kyerɛ sɛ nneɛma ɛyɛ kama ɛde ma friendly guns no ma Lyon nso kɔyɛ adwuma wɔ hɔ kama. Bayern deɛ no 3-0 ana ɔmo nso ɛde ma Borussia Mönchengladbach. Nti ɛnɛ ana yɛhwɛ anim sɛ Diego Pablo Simeone ne team Atletico wɔn wɔ game bɔ nɛ. Na Julian Alvarez, ana dodoɔ no ebisa ne contract extension ne situation yɛ sɛn, ana so ɔno deɛ contract extension, in fact contract ho nsɛm deɛ, ɛnyɛ ɔno Simeone na edi. Mmom aberante no contract deɛ, obetumi aka kakra deɛ obetumi aka wɔn ho nyinaa no sɛ aberante no deɛ, n'ani gye ɛwɔ Atletico Madrid, nti wɔ gyidie sɛ aberante no bɛyɛ contract extension ɛde ama Atletico Madrid bɔbɔ kɔ. Ɛno yɛ Diego Simeone nkɔmɔ kakra no nso ɛde to dwa. Na wonim sɛ ɔpanyin ne deɛ de Xabi Alonso, Nyame anim ne time a na ɔyɛ player, ɔbɔ El Clasico matches between Barca ɛne Madrid no, Kwabena, 30 matches na ɔbɔ hɛ, wɔwin 80 pɛ as a player. Ɔba as a head coach a, one match one win, one match one win. Ti amanfoɔ fi sɛ ɛmɛ sɛ Xabi Alonso no in the coaching and beating Barcelona ne nneɛma yɛ kama ɛnso ɛde mo panyin paa no. Ɛnti ano ada Madrid ɛnso ɛte Barcelona bɔ mu 2-1. Mbappe enya goal, Jude Bellingham enya ne deɛ, ana afei Fermin Lopez nso no enya goal kama ɛde ma Barcelona bɔbɔ kɔ ne sisi ano. Mbappe ɛka players a wɔn nso ɛhyia Barcelona, wɔn timi so wɔn paa under the 21st century no. Akoda wei wakɔ 12 nine matches, wahɛ 12 goals. Kyɛ die Barcelona nkoa matches no, wotumi sɛ nneɛma nyinaa ɛyɛ kama ɛde ma akoda wei. Nine matches, 12 goals no sɛ player ɔno against Barcelona wahɛ dodoɔ pɔ ɔyɛ Madrid player no, ɛnom ɛyɛ aberante de din ɛde Cristiano Ronaldo. In 34 matches ɔno ɛbɔɛ no, 20 goals no onyaeɛ. Ansa na ɔma ɛbɛnya Benzema, ɔno nso 46 games, 16 goals ana kyerɛ sɛ onya. Nti ame sɛ Mbappe record no a ɔyɛ no, adeɛ no bɛkɔ yie paa. Sisia no wokɔ La Liga no mu a, Madrid ɛwɔ 27 points, ɔmo na ɛlead. Barcelona ɛwɔ 22 points, ɔmo tɔ so mmienu. Yɛnya Villarreal a wɔn ɛwɔ 20 points, ɔmo tɔ so mmiɛnsa, na wɔbɛn bɛnya Espanyol, wɔn ɛtɔ so nan, wɔn wɔ 18 points. Ansa na 16 points no ɛkɔ Atletico Madrid. Ɛnɛ wɔn nso ɛwɔ game bɔ. Na ɛno ada Mikel Arteta ɛkasa ɛ Arteta se yɛn ka mu obi ankyɛ yɛ sɛ aberante ne deɛ de Piero Hincapie, wɔsɛ akwadaa no aa Arsenal fans no wɔn ani bɛgye ne ho yie paa, because akwadaa no wɔnim ne bɔ yie paa. Na ɛkakra na ɔbɛbɔ yɛ no, ɔhɛ game no mu no, ɔhɛ aggression a wɔde baa no na owu sampa mentality no yɛ kama, commitment level no ɛwɔ so de pɔ ɔbɛbɔ Arsenal bɔbɔ kɔ no. Ɛno yɛ Mikel Arteta na ɛkasa. Ɛna yɛbisa sɛ, okay, victory against ɛyɛ team yi, wohu ne sɛ no a sɛ na na nneɛma si kɔ no so o, ɛ Arsenal wɔn game na wɔn bɔɔl no no deɛ, in fact, n'ani agye yie paa. Ɛyɛ win na wɔn ani n'ani agye ho yie paa. Ɔka kyerɛ ne players no, ɛsiane sɛ in the last 3 days na ɔbɔ game na wakɔ no wakɔ akɔ sɛ nya win a ofii sɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ kama yie paa against Crystal Palace no. Ɛyɛ nkɔmɔ kakra nso a Mikel Arteta nso ade to dwa, ɔyɛ head coach ɛde ma Arsenal. Na yɛnkɔ yɛ Classico no so, ɛna yɛnkɔ di dwuma kakra. Abusua, ɛ Classico no a ɛbaa so no, Kwabena, deɛ esi yɛ no kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wei deɛ, kyɛ me mmiɛnsa bi na memfa nwiewie no nyinaa sɛ Vinicius Junior o. Kwabena, ɛno ada yɛkɔ change na obisa no coach sɛ, "Coach, na adɛn adɛn na term biara wobɛyɛ change a me nko a?" Nti moyɛ screens no so ɛ, ɛno a Xabi Alonso ɛkɔɔle aberantɛ no, ana ɔde nsa sii ne bo sɛ, "Hwan, me?" Ana coach sɛ, "Ɛyɛ wa." Na ɔsan de ne nsa si mbo sɛ, "Bie, me, ɛyɛ me, Vinicius Junior." Ana ɔsɛ, "Wa." Kwabena, yɛsɛ Vinicius Junior deɛ ɔyɛ gasa no, maame, the second one, okay. Nti mo a ma dwa ne wɔ YouTube no deɛ, ɔmbɛte ne nyinaa aseɛ. Kwabena, first one na na obisa sɛ me no, nti second one no na obisa sɛ, "Ah, adeɛ na term biara ɛyɛ ɔno, term biara ɛyɛ ɔno?" Na coach no pɛ sɛ ofi ɛyɛ team no mu ana ɔpɛ sɛ ɔfiri mu a, wɔnyɛ ɛnyɛ bɔne biara, ɔbɛfiri Madrid team no mu because asɛ biribi biara ɔno a ɔno a. Yɛse Xabi Alonso so odwa kakra ma oyusu ayi kakra wɔ hɔ. Yɛsɛ oyusu ɛfo koraa ne adeade ne adeade koraa. Okay, ɔno no ka damn it. Na yɛse Vinicius Junior ɛnso ɔyɛ wura ntɛntɛn no hɔ no, ana kyerɛ sɛ ɔde F word na ɛde toa so. Nti Vinicius Junior na after the game na yɛso adwa yie pa na Xabi Alonso sɛ wei na ɛho hia wɔn ne aberanteɛ no bɛkasa bɛtɛ. Ɛno yɛ private matter, ɛnyɛ deɛ ɔbɛka no wɔ ɛyɛ microphone mu obi ate bi. Na wɔne aberanteɛ no kɔsi atiri hɔ a wɔne no bɛka saa nsɛm no. Ntam ɛne yɛ reporter ɛto dwa ɛwɔ dwumadie so. Afei maame, ntokwa no anka sɛ, Kwabena, sɛ ntokwa no deɛ ɛbaeɛ ni o. Ntokwa no yɛpɔn yɛ no, ɛyi Dani Carvajal na ɛkɔfa asɛm no nyinaa baeɛ. Dani Carvajal na mobɛka last year Lamine Yamal ba bɛka sɛ yɛkɔ ɔkɔ interview no, yɛbisa sɛ n'ano da yɛse wakɔka Madrid asɛm, yɛsɛ wo kasa dodo nti anka bɛyɛ koa no tum ama Lamine Yamal sɛ Madridfoɔ pɛ sɛ ɔno ɔka na no tum a, ade sɛ ɔmo Madridfoɔ no asɛ Barcelonafoɔ sɛ Madrid nya nsɛ Barcelona, Madrid ni se sɛ ɛsɛ ɔmo kasa ɛwɔ matches between ɛka Madrid ɔmo ɛne Barcelona game to. Abena, ɔmo wie game na Dani Carvajal sɛ, "Na chama wokae wɔn nso wokasa too much, akɔda kitikiti, wokasa sa wano gbɛgbɛgbɛgbɛgbɛ." A mehwɛ a, Lamine Yamal ataade ei, wɔn na ɛkɔ yi Lamine Yamal na bɛhwɛ Lamine Yamal Eduardo Camavinga ɛpata no akyɛ sɛ Lamine Yamal dwa dendendenden. Yɛnya no koraa na ne wɔfa ni mpɔ wɔne ne nkosi agane. Na in fact, mede no ɛyɛ pictures ne sequence ɛde aba a modwa ne wɔ Facebook a wobɛhu deɛ wɔ a adeɛ no ɛsi ɛkɔ ɛne adeade. Na adeɛ baako sɛ fɛ ayi makasa do nso, Kwabena, ɔno nso ne timu kɔto o na ɛno adeɛ Barcelona nkodɛ ei, mpanyinfoɔ na kyerɛ sɛ ɔmo ne ɔmo kɔ wo makasa do ɛne timu kɔto a wode ɛhɔ nso, ɛno nso ɔne ne pere ya ɛna agya yɛpata. Na Lamine Yamal ɛkɔ na timu kɔto ama ne nsa so sɛ ɔkae na ano deɛ no, ɛno ho kwasi na ne yɛbisa no gyae dede no. Nti Lamine Yamal ɛkɔ na agya ɔtete mu saa na ɛɛ ɛɛ ɔlɛ ntɔmane nso player wei na mehwɛ a ɛsɛ Raphinha, ɔlɛ ntɔmane nso ne Raphinha nso nya wɔn ntɛntɛn no a. Nti Kwamina, ɛno a yɛpɔn game deɛ na kyɛ sɛ ade a na yɛ nto nko a Vinicius Junior nso no na ne deɛ ne nam mu dendenden. Nti ɛno nso nsɛm kakra ne Kwabena ma yɛmfa nsi a ɛnɛ deɛ mawia kakra kama abɛyɛ ndɛn, nti ma yɛmfa nsi anom sei. Akwasi, good morning. Mɛgye wo so. Na ho te sɛn? Nyame adom. Ɛda Nyame ase. Yɛ start show mi werɛ fii na yɛ sɛ nka meyɛ, but ɔn sɛ mpanimfoɔ ka asɛm sɛ sɛ wo werɛ fi na wokɔfa a nkyiri. Ɛwɔ dɛn? Sɛ yɛ start show na yɛ sɛ nka mekyia nnipa bi ba mantumi ankyia wɔ mo. Nti oh, twɛn twɛn twɛn, ban bɛɛ 1 minute pɛ, me me menkyɛ koraa. Why? Na wanya kwan kɔ. Why? Na maa akwetew. Why? Menkyia Chelsea foɔ anɔpɛ yi, Barcafoɔ, Liverpool ɛna Man City. Mekyia mo nyinaa anɔpɛ yi. Na mo ho yɛ deɛ motumi da yie. Wo sɛ wo da yie. Kama paa. Aso w'anim ahohono adɛ? Dabi dabi, sɛ me team yɛ mmienu na baako win ne yɛ nti baako no nso so kyɛn baako. Baako no so kyɛn baako no. Okay, but aso w'anim ahohono? Ɛn deɛ dabi. Sɛ yɛ ana wote? Sɛ yɛ ana meteɛ. Ɛne wowie akɔ check up na woyale. Sɛ yɛ ana meteɛ. You are sick. Oh. Sɛ yɛ ana meteɛ. Ɛsɛ bɛdi new segment bi aba dwumadie no so o. Tearing apart. Mɛtetew. New segment a aba show no so no no. Three matches na ama win ni. Na meba o, ayi Akwasi, before you go, ayi no, champions no, hwan hwan mo so mo so yɛ frɛ mo sɛ koraa? Deɛ hia. Mo wɔ yi bi a yi bi a mo de frɛ mo. Mo so Chelsea foɔ no. Mo so mo yɛ sɛ world champion bɛyɛ na mmerɛ fi ɛyɛ deɛ a. Sɛ wahu Yesu ni ayi ɔhene no asɛm ɔsɛ ɛno ano waka no. Ah, ɛno ano waka no. Mo yɛ world champions. Ɛno ano waka no. Ɛno no hwan na de ma mo mo hwan na de ma? FIFA. FIFA foɔ na de ma. FIFA na de ma yɛ. Wiase nyinaa bɔɔl bɔ baatan kɛseɛ. Ɛna de saa abodin no maa mo. Sɛ mo Chelsea a mo hɔ yi, mo yɛ champions. Mpacho you. Ɛne ɛsɛ champions abafo bɔ wo. Chelsea team wei yɛ champions wei. Sɔre kɔ yi. Sɔre ne kɔ. Mate a wawie ne menya mo time mo. Meni bere nti no meni asɛm bi aka na. Ma nti meba wo again. Fifi bɛba nti. Ayi Trevor Chalobah ne Tosin mo mo ti sika nam tɔɔ no. Mo tɔ mo like mo di sika kɔtɔɔ yi. Na sɛ Harry Maguire kora mo kɔtɔɔ no. Andrew Nana kora mo ti sika kɔtɔɔ no. Kɔɛ na wo deɛ sɛ mi gyaa wa. Sɔre kɔ, sɔre kɔ, you are acquitted, wobɛtumi akɔ. Why? Mo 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 ti kuru mu asɛ mo mo yɛ world champions. Timi hyɛ Sunderland. Ɛtifoɔ yɛn tuo dwumadie no so hyɛ 104.5 Monday edition of Nhyira Digital Passports. Yɛatena ase yɛde dwumadie no reba.